Awurade meda wo ase ɛwɔ nea wode me abɛduru yi. Onyankopɔn obi ni hɔ a ɛte sɛ wo. Woyɛ Nyame na woso na wokorɔ. Asafo Yehowa. Mesi na yɛ wankora na obɛtumi me Nyankopɔn na ɛte asie. Ɛyɛ wankora na obɛtumi me Awurade na ɛte asie wo. Mene Awurade anante yo. Mfinhyia kakra bi nie. Wɔne me nwammɔda ni yo. Mesi me ni otwera mpo Nyankopɔn anante. Mfinhyia kakra ya. Awurade ni me nwammɔda biara. Oh no, na wankora. Na si obɛtumi de ne watoto Awurade no. Awurade njuma ɔyɛ ni ye. Tumi bɛnkora. Na si obɛtumi de ne watoto Awurade ni njuma ɔyɛ no. Mesi no biara ni wa ɔte sɛ ɔno. Onyankopɔn ni tumi ni yɛ kɛse. Ɔka wɔ yi o. Ɔno na ɔka wo ho ntam mo. Obiara ntimi nsɛ wo ntam aka no. Oh, mesi na yɛ wan na yɛ wan na yɛ wan ni. No obɛtumi de ne watoto me Nyankopɔn no. Oh, obiara ni o. Mene Awurade anante ya. Mfinhyia kakra ya. Awurade ni me nwammɔ. Oh, daba biara Awurade. Oye ni njuma kɛseɛ wɔ me bɛra ni mu ai. Ni ame susu neba mua. Ni ame hunu ya ni neba. Obiara ni wa, obiara ni wa. Obɛtumi de ne watoto na hinnie no. Oh, oyo nyame kɛsefo ni. Ɔne na tumi ya ne de ani. Awurade nye nipa. Na ɔde wasɛm aba abɔnten. Enti mene Awurade anante yo. Mene me nyame anante yo. Mene Awurade adaram yo. Ai, oye hwɛ po ɔbɔ ho bike. Ɔgye wo firi watamfo ne fidie mu a. Wasande ne hyira ɛne awie no. Asande agu so. Ɔka sɛm bi kyerɛ me mmerɛ bi atwa mu sɛ o kwabene. Ɛyɛ me nko a na mede me ngosra. Ɛma wo nipa o. Na sɛ mafa mfiri soro ama wo a. Wontimi fa wo nimdie ne wo nyansa. Sana ɔyɛ nɔkore o. Me Nyankopɔn. Mene nanante o. Awurade ne me nwammɔ bia.